Sa lahat po ng aming mga taga-subaybay ng programang ito, ng dating daan Bible Exposition, kayo po'y malugod na. Wana wadi Tete Atempɔn Pag-aaral ng salita ng Diyos. DWUMADIE chinyinano Dumago yasrabo sa pananalangin. sana yabeshia yankopon asem no Ama namin mamaye nyina na makapangyarihan sa lahat, yamampai sa pangalan po ng aming ken tagapagligtas eja si Kristo twidi Jesus, yampon kami po'y awaya jekwa sa ni patuloy Eradi na Yesu pagbibigay Kristo sa amin din ng buhay at lakas eja para magkaroon kami ng pagkakataong ayeye ne nisho bebre ng iyong mga salita. se Mga salita yawon na kwa magbibigay sa amin ng pag-asa. ne ahomodene Salitang wa magbibigay kwinya sa pa amin ng kapayapaan. se beti wanse Kaya'y magkaroon ng sabwa ng puso't isip amaye gitna no ng kumamu gulo asumdie at masalimot na sanlibutan. Ama, maawa ka po sa amin. sadia be ayebenya O sana, asumdie wa sumbukan yakumamu namin palagi ang awa na ja nagmumula sa iyo. Alam namin Israel na se hun yan mobo pag-asa sa sanlibutan Israel ng se boy kinabubuhayan, sa ayenya bansa, umu asumdie sari-saring kalamidad, ewi asia yatimu kasama ang taranche bebre sa mga tao upang ihu bumalik pag-asa. amamuyo Maawa ka po sa amin. bebre no ne twa Nawa, nyen ho asia magkaroon ama kami ng enipa eteto kapayapaan at ama nipa rodona sa ni pamamagitan daswoyra ng mabubuting Israel balita hun yamubo ng kaligtasan ito. ayenam Makuha nkwaje aming mga kapwa nchurachura pa na naghahanap ng iyong uchurachura yanusu sana mayenya nkwaje bahala ka ng magbago Israel hun yenyam kunipa ng inamobo kapangyarihan mo sa aming mga sambahay Israel se at iligtas mo ang aming mga kaluluwa na utumi so sa mga kasamaan ng sanlibutan nabaya busia at umaasa kami ina hoban baya hoban free ewi asia mo mo yosem tulong sa amin. already yenyam kupon Hinihingin namin sa inang yenya kapatawaran yeni muse ang mga kasalanang nasumpungan mo sa amin babaya hoban na ji sa pag-aaral ng bania iyong yehunu no yin salita wehunu sa no Kristo yin munya na Yesu. fachaye Bahala ka na sa abra aming yesu ya wansem na sa mabuksan dong ang yimono kanilang puso't kaisipan. yesro Naway buye yahuhu akomemu ang bawat buti lang katwiran na kami yesro se napapakinggan. tawon ho Maraming salamat na wante wotene ne ababiara dakilang tagapagligtas yadawa si sibe Kristo pray Jesus. wayajen kwankasiye Kristo Yesu din amen.
May the peace of God be upon us all. A pleasant day to all of you, and we'd like to welcome you to the program, The Old Path, and this is our Bible exposition. Members Church of God International. The Bremo, the Wakaya Honia brother Eli Soriano. Yanchia Koma brother Eli. Menchia Koma Obibiara. Sadi, we are number TBR. Na Yanchia Akoma Mungina. We call this Bible exposition. You're free in Kronkron to Mapa. After say, Yada and Niama, Emperor Pino. I saw for more kind, Kronkron Kronwara. Say one more day, can Yankopon was my mom find it. Said ye, a war, the Remea Metia Dunumia and Sanctum Mariasa. Now, I rather a walk as a worker, some was say. And to share many a deep one when ya, a radia simile. 1 hour we are men someone young con in change. Ya were a soft fool. Ya was a pacan for said your more frail one mobiara. Said ye, a radio worker of Kronkron. Many a deep fool no enya, a radina was see. 1 hour we are men some one young con in change. Now, commands a prophet or a preacher to preach. Or Yankopon was in Pakeni say, or in churchery. The ene yawo. As in Pakanfo bin Mohonomoa. Wama ye Omumu wadi, and then sorry, yawo. A smooth Kriya would wear Merimo. The dot said the air door swono. A man if I don't want. Yankopon summer water of Kronkron mono abowon. The parodo one aton na demo. The pabebreno and a share and nada to me as say. Said ye share home come water of Kronkron say. You were so full bin mohon moa. Adia one much richer and put one in him. Minimum say, Sansami, Nipa binomotia, and your one more day. That's why I did a catcher of Kronkron who said, there was so full bin mohon moa, one area. Yankopon some fruit and Yankonum in chain. Teresa Sinasanka, one back chain Yankopon was summoner. Sinasanka, one back and Yankopon was summoner. One more ecatasso. Said there was of one a petty. I told that Yankopon in church, and found for swore and war. Yankopon and someone facing Cambras of weed. One ecatasso. I don't think and Yankopon or work to the Kronkron country or Yeremia Ngoma. Etia and Saint Mummy, Jeremiah 26 verse 2. Say a radicine, which you know a radifia bohemo. You don't grow up by a radifia surrounding in that. And someone Michelle was a catcher when you know no good so. A new more simbiara. A idea etia a radanape, say a sembi. Whatever winter mamfo. When Yankopon say a new more simbiara. Or Casafa, you don't grow in that. Waba a radifie, a sorry. Na some maka tramunina. Long can moon, so no more simbiara. Sacran some more a king can, you know. I say. I will Yankopon a pet say, the Beccanesum, the Betcher Nensum, the man nipper who nensum, a Brian Fabri Bearing Siedipa. Sad you made but I ain't tell what I say. About that and near ma and preppy in the yen tanker, and I near ma. I saw 4 binomun treachery.
Aronti ya friend say Kronkron Adesua ne ho ntoma pa ana Kronkron Adesua ne nsɛmmisa. Anuanom mmarima ne nuanom ma return safra mo medi ho adansie. Mode mama yenka sɛ yɛwɔ asom amane gidie mu amane nsɛmmisa fa Onyankopɔn fa bode mu nyansa pɛne mu de yɛho afa no kwasɛm anade biara wɔ wiase ho. Yɛno yɛ nneɛma asɔfoɔ binom enkyerɛkyerɛ mu asɔfoɔ binom mfi sɛ wɔn ɛbɛkyerɛkyerɛ saa nneɛma yi ɛwɛsɛ asase so nneɛma ho na wɔdwene sika na wɔdwene sika wɔdwene mfaso wɔbɛnya free nsɔre a wɔte mu sɛdeɛ Yeremia ɛkaeɛ wɔ Yeremia nwoma ɛti num ahenkyɛmu aduonu nsia ɛwɛsɛ wɔhunu abɔnefoɔ mɛma no mu wɔtetɛ sɛdeɛ nnumayifoɔ butubutuo wɔsunsum mfidie yiyi nipa sɛdeɛ nnoma ahyɛ nkɛntɛn ma no sɛ nsisie ayɛyɛ wɔ ne fie mu amama ne no ɛnti wɔayɛ akɛseɛ na wɔanya wɔn ho sɛdeɛ nnoma hyɛ nkɛntɛn ma no wɔbɛde no ama nnoma ahyɛ kɛntɛn ma ɛne sɛ wɔbɛsum wɔn mo fidie wɔbɛdaadaa wɔn wɔbɛdaadaa wɔn. Jeremiah 5:26 wɔsunsum mfidie ɛyiyi nipa sɛdeɛ nnoma ahyɛ kɛntɛn ma no sɛ nsisie ayɛ wɔ ne fie mu amama ne no nsisie ne korɔno ɛna ayɛ wɔ ne fie mu amama yɛkasa fie wɔ Twerɛ Kronkron mu a ɛyɛ asafo no Nyankopɔn asafo no ɛyɛ Nyankopɔn fie saa asɔfoɔ yi akyerɛkyerɛfoɔ yi asisi wɔn ankasa nsɔre wɔn atete wɔn ankasa asafo na nsisie nko ɛna ayɛ wɔ ne fie mu amama aronkyɛ wɔayɛ akɛseɛ wɔnya wɔn ho danya adefoɔ nko na wɔn ayɛ akɛseɛ wɔn bɛnya wɔn ho Twerɛ Kronkron ne ka sɛ wɔayɛ akɛseɛ na wɔnya wɔn ho kyerɛ sɛ wɔnya sika no aboro so asɛm wɔde di dwuma wɔ Hebrew Twerɛ Kronkron no mu no a wɔkyerɛ aseɛ sɛ wɔn manyinya wɔn ho aboro so no aksha wɔ Hebrew kasa mu kyerɛ sɛ wɔn manya ahonyade aboro so sɛ wɔnya biribi yɛ kasa fa adekode kopɔte bi ho a wɔmanya biribi ama no aboro so ɛnɛ asɔfoɔ no maba no ɛnyɛ ahonyade no ɛnyɛ sika nko na wɔn pa ahonyade bebree aronti ɛna wɔn ntu wɔn ho yisi hɔ sɛ wɔbɛka Nyankopɔn asɛm no wɔn mu wayɛ mu anuanom mmarima ne anuanom ma yɛretɔ nsa afrɛ nkurɔfoɔ sɛ wɔn mmra na wɔn mɛsɔ nhwɛ wɔni ho adanseɛ anaasɛ yɛnsese asɔfoɔ no hwɛ ɛwɛsɛ yɛmmerɛ mu deɛ asɔfoɔ atorofoɔ no yɛ bebree na yɛtirimɔpɔ ne sɛ Mama Yeshasi, We are now joined by our visitors from Oslo, Norway, with Brother Edward. na Mama Yonko Oslo, Norway, and you never ma Edward Discopada, Norway for Good evening, on Coser Mayeni. Brother Daniel. We have Now, Brother Ellen, Brother Daniel, here. His name is Brother now Thomas you Letmo. who be my friend, Brother Thomas Letmo, Our brethren here. or ye, He has Yenu Bako a Wahino, question and he asked me to read it. Ekunu. Now, oh, I say, Missa, now I say, When I was Menkai young, Mano, I grew up not being ya woman, with na Christianity. my mom and home modern work Christo Sumo, Some people and now say was some they bufrobi. felt God in A their bit more life, free say, but a bit they more never cast of one man, experienced when young couple what such and cat, feeling. or one acumba, Does the medie, feeling of having God in Menyan my and life Kabisa, a I gift? see a young young couple what and Do I cat, have to do away something, Yakumbo, or young couple watch a or day. do I have to do I was a me until baby, I feel it? I was a me Brother train, Daniel. Copem say, It will be our pleasure to Medin share with Guku. you. I hope
ebe na ne gisem se ye ne wo beche nyankopon asem ye gidi se ne ye beka no bete ase ye firi se ye brafo kasa no nye ye nkom kasa enkokwa ya no bebre ente se wona ye de brafo kasa wo no no ye Philippian fo ne se de se bo yen sem binom no ya na ye sinonko free aman foforo so fo a wonom eka brafo enso ye ne da so ne se wanyankopon emwa ne na homobro mu no se yenya wanyank se yenya yankopon ho atenka ewo yakoma mu no eyade a wontaa hunu no woni pa bebre mu na se wobenya wanyankopon ho atenka na wohia wanyankopon ho no hom wo mu da sade ye be ya wanyankopon ho no hom betna yimu no je dikan ne se ebedi nyankopon no mransem na ye de wanyankopon epe obi a wonmu wanyankopon na woni wanyankopon no mransem so no onhom kronkron na boa yen ema yenya wanyankopon ho atenka no wonya bi mama yenken kan 1 John 3:24 na die odina hyade so no tenemu na wono nso tenemu na de yedi hunu se wote yenmu ne honhom a ade ama yen no na se ye wo sa honhom a wanyankopon de ama nipa no bia ye benya atenka sononko bi a twerɛ sampa wanyankopon ete yenmu se de Yohane esie na hwanum ne sankrofo yi a wobetumi anya sa atenka a twerɛ se wanyankopon ete won mu no de odi ne mransam so no ete wanyankopon mu na wanyankopon ete ne mu yenko kasa ntwerɛ se ye foforo so na de odi na hyade so no ono so te nyankopon mu na nyankopon so te ne mu na de yedi hunu se wote yen mu no ne honhom a wode ama yen no anonti na Solomon abra wanyankopon etu the force woni ne mransam so no wanyankopon hye Solomon bobi ahene a wohene David ba wo Israel no mama yenkenkan Broso Samongoma edikan etie de no watwintimon second 1 Chronicles 28:9 na wo meba Solomon hono wagya nyankopon no nafa wakoma nyina na wokra nyina ani sosom no na Awurade pepe yakoma nyina mu na wohunu adwene nyina mu se wohwehwe no a obema wahunu no na se wugya no a obeto watwene kora. The Bible tells us Kronkron no aka kyerɛ yɛn sɛ sɛdeɛ Awurade asie no Awurade ne Solomon na ɛkasa ɔsɛ sɛ wobɛsom wɔ Nyankopɔn wobɛhwehwɛ n'akyiri akwan bɛma wahunu no nipa biara mu no Nyankopɔn bɛma wahunu no Nyankopɔn asɛm no sɛ na wo meba Solomon ono wagya Nyankopɔn no nafa wakoma nyinaa na wokra nyinaa ani sosom no na Awurade pepe akoma nyinaa mu na wohunu adwene nyinaa mu sɛ wohwehwɛ no a obɛma wahunu no na sɛ wugyaa no a obeto watwene kora. He will cast thee off forever. That's why, brother, there is distinction between a person who his heart atenka bi wɔ ne mu sɛ abides in him. Wanyankopɔn te ne mu na wɔno nso te Wanyankopɔn mu. Yɛne 1 John 3:24 It is in accordance aidimo na Greek. ane Greek Let us read in the Bible. kasa ne Bible Basic mama yenkenkan 3:24 yen wo basic English. 1 John.
1 John 3:24. Na die odi ne mmaransɛm so no te Nyankopɔn mu na wɔ Nyankopɔn te ne mu. Na honhom a wɔde yɛ ma yɛn no die na danseɛ sɛ ɔte yɛn mu. Die odi ne mmaransɛm so no ɔte Nyankopɔn mu na wɔ Nyankopɔn te ne mu. Yɛn nyinaa yɛnim sɛ wɔ Nyankopɔn ɛyɛ honhom. Ɛfiri sɛ ɔyɛ honhom. Wɔbɛtumi atena yɛ nipadua mu. Yɛdi ne mmaransɛm so a yɛbɛhunu no yɛn mu. Asɛdeɛ asɛm no seɛ no. Honhom a ɛte yɛn mu no di yɛn adanseɛ. Ɛno nti saa atenka no a ɛkyerɛ sɛ wobɛnya wɔ Nyankopɔn ho atenka ɛwɔ wo mu no. Ɛyɛ atenka a nnipa a wɔdi ne mmaransɛm so enya. Nnipa a wɔnom ɛyɛ setie ma no. Nnipa a wɔnom yɛ n'apɛdeɛ no. Nanso nnipa a wɔnom mu wɔ Nyankopɔn deɛ. Wɔnom hunu wɔ Nyankopɔn wɔ wɔn mu. Na ɔkwasɛm a ɛwɔ mu wɔ no sɛ wɔne Nyankopɔn ntam koraa twe. Na saa atenka no a ɛkyerɛ sɛ wɔ Nyankopɔn wɔ w'afa no. Sɛ wonni Nyankopɔn ne mmaransɛm so na yɛ deɛ ɔho nam akɔnnɔ pɛ. Na wɔyɛ deɛ ɔho nam akɔnnɔ kyerɛ wɔ sɛ yɛ na wonni Nyankopɔn apɛdeɛ so a. Sɛdeɛ Twerɛ Kronkron no seɛ, saa nnipa yi wɔne wɔ Nyankopɔn ntam twe. Mama yɛnkenkan Ephesians 4:18. Wɔn na wɔn adwene mu aduru sum. Na yɛsane sɛ wɔnni nteaseɛ na wɔn akoma apem nti wɔyɛ nkwa a wɔ Nyankopɔn ma no ho ananafoɔ emu da hɔ. Saa nnipa yi a wɔn adwene aduru sum no. Ebi a wobɛbisa sɛ hwan na wɔma esum yi aba bɛtena nkurɔfoɔ adwene mu. Na ansa na yɛbɛka awie no, hwan na ma enipa nteaseɛ aduru sum mu. 2 Corinthians 4:4 ɛsɛ wɔn mu na wiase nyame afira wɔn na wɔnyi nie no adwene ani. Na Kristo a wɔyɛ Nyankopɔn suban no anim onyam asɛmpa no hann anhyerɛn amma wɔn. Asɛmpa no hann anhyerɛn amma wɔn. Yɛnom yɛ hwanom. Hwanom na wɔnom adwene aduru sum yi. Hwanom na wɔnni nteaseɛ yi. Ɔsomafoɔ Paul sɛ wɔn mu na wiase nyame afira wɔn na wɔnyi nie no adwene ani. Bɔnsam Nyankopɔn tamfo kɛseɛ. Ewiase nyame afira wɔn a wɔnyi nie no adwene ani. Na Kristo a wɔyɛ Nyankopɔn suban anim onyam asɛmpa no hann anhyerɛn amma wɔn. Adɛn nti na asɛmpa no anhyerɛn amma wɔn. Ɛwere sɛ bɔnsam afira wɔn adwene ani. Ewiase nyame afira wɔn adwene ani nti wɔda so te esum mu no. Na saa nnipa yi sɛdeɛ Twerɛ nsɛm a yɛrekan no si Ephesians 4:18. Wɔn mu na wiase nyame afira wɔn a wɔnyi nie no adwene ani. Sɛ wɔnni nteaseɛ na wɔn akoma apem nti wɔyɛ nkwa a wɔ Nyankopɔn ma no ho ananafoɔ. Wɔn akoma aduru sum nti bɔnsam afira wɔn akoma na wɔn adwene ani. Dansa no yɛ sum a ɛwɔ wɔn akoma na wɔn adwene mu a bɔnsam ade aba wɔn so no nti wɔne Nyankopɔn ntam watete. Na sɛ wɔne Nyankopɔn ntam tete a kyerɛ sɛ wɔn wonyɛ Nyankopɔn ho atenka wɔ mu. Nanso sɛ wɔba na wɔbɛyɛ deɛ wɔ Nyankopɔn pɛ. Sɛ wɔyɛ setie ama wɔ Nyankopɔn a yɛn ne bere a wɔbɛhunu wɔ Nyankopɔn wɔ mu. Te sɛ suahunu a Tete Kristofoɔ no nyaeɛ no. Wɔn mo mpo paa mu kaa sɛ wɔn mo nya Awurade Yesu Kristo ho atenka ɛwɔ wɔn mu. Wɔn mo nya Agya no ho atenka ɛwɔ wɔn mu. Wɔma yɛnkenkan Galatians 2:20. Galatifoɔ timienu nkyɛmu aduonu. Wabɔ me ne Kristo asɛnnua mu. Na mase a metie yi ɛnyɛ me bio. Na Kristo na wɔte ase wɔ me mu. Na mase a mete honam yi mete no Nyankopɔn ba a wɔdɔ me na wɔde ne ho ama me no ho gyidie mu.
Brother Thomas, what do you show? Wasamafuo Paul. Among the first century Christians in Galatia, Can you see a hunu? he said, I'm Actually, crucified with Christ. and you know Galatia. Abomini Christ was sending you. But Christ Na Masia metie die. Anya mebio. Na Kristo na wote ase wo memu. Na Masia mete honam yi. Mete no Nyankopɔn ba odome. Na wode ne ho ama no ho gidie mu. Enti wanya ho suahunu. Wa hunu Kristo ewo ne mu. Ana se Kristo wo yemu a. Yesu yebehunu agya no wo yemu. Ane says yebeye setia manemra nsemo a. Wo Yohane ngoma boma yenkenkan. Arade Yesu Kristo nensem. John 14:23. Na Yesu buase no say. So obi dome a. Obede memra nsem so. Na maagya bedo no. Na obeba ne nkyɛn. Na beba ne nkyɛn na yene no abet. Na betena ne nkyɛn. Emu da Brother Thomas. So obi dome a. Obedi ma asem so. Obedi memra nsem so. Na maagya bedo no. Na yebeba ne nkyɛn. Na aronti ane yewo enipa the commandments of God, who follow the will of yewo bi no mo won mu di Nyankopɔn no mmara nsɛm so feeling God in them. sɛ obenya wo Nyankopɔn no ho atenka wo mu. There are those that feel or pretend to be feeling. Na yewo bi no mo ho no mo a won mo abo apaye won ho sɛ Nyankopɔn aba won mo so omunya Nyankopɔn ho atenka na so yɛ ntoro nya atwomfo no adifo atorofo akeka sɛ wo Nyankopɔn won afa na so yɛ ntoro. Micah 3:11 emu atitire gye adamudi ebu watan na emu asafo gye akatua sɔrɔtɔrɔ na emu adifo gye sika hyɛnkom na wɔtwerɛ Awurade kɛse ɛnyɛ Awurade na ɔwɔ yɛn mu yi bɔne biara remma yɛn so. Non-evil can come upon us. They allege that Wama keka say among us. And they allege non-evil can come upon na ase bɔne biara remma yɛn so. telling the truth. In fact, according to the prophecy of Na sɛdeɛ their heads Mika ɛka yɛ no emu atitire agye adamudi ebu watan teach for hire, and the prophets thereof na emu atitire gye adamudi ebu watan na emu asafo gye akatua kyerɛkyerɛ. Mahono. religious businessmen. Wama yɛ ensɔre business ɛyɛ adwadifo wɔ mmarima ne mmaa. Out of the Wama de ensɔre asisi hɔ sɛ wɔde bɛpɛ wɔn asafo mahiafoɔ ho mfasoɔ. within them, Na sɛ ɔmo mpɔmɔ keka sɛ wo Nyankopɔn wɔ mu kora na ɛnyɛ nokorɛ. Wɔn mo yɛ nyaatwomfoɔ. question, Brother Thomas, Aronti wɔn barima Thomas. Wasɛm bisa na yɛ asɛmbisa experience of feeling ɛyɛ asɛmbisa God within us, a ɛho hia paa. be assured Wo Nyankopɔn deɛ sɛ benya ne ho atenka a that God is in sɛ benya saa atenka ne sɛ when you obey the will of God or the commandments. yɛgye sɛ ɛyɛ setie ma wo Nyankopɔn no mmara nsɛm. Not obey Ana yɛyɛ Nyankopɔn wapɛdeɛ sɛ wo no woanni Nyankopɔn wahyɛdeɛ so a or even mpo yourself believe sɛ God is in you, wogye di sɛ woyɛ ɔsɔfo no pa keka sɛ wo Nyankopɔn te ne mu kora no a it will not. ɛbɛyɛ naada a ɛnyɛ nokorɛ ɛntumi nyɛ nokwasɛm. It is Nanso a reality to those ɛyɛ nokwasɛm because of the fear of God ma wɔn a wo Nyankopɔn ho suro nti in obeying wɔn mo atu wɔn mo nkwa asi wɔ we will sɛ wɔbɛyɛ setie ma ne mmara nsɛm. after Na yɛbɛnya saa osuahunu no faithful and abra wo Nyankopɔn ahunu yɛn sɛ we will experience that God with his son the Lord Jesus Christ yɛbɛdi ne mmara nsɛm so no make their abode na wo Nyankopɔn bɛnam yɛn Awurade Yesu Kristo so. if a man Wɔaba abɛtena yɛn mu sɛ de Awurade Yesu Kristo kaa yɛn sɛ obi dɔ me a love him and we will obɛdi me mmara nsɛm so na m'agya bɛdɔ no. our abode. Yɛbɛba ne nkyɛn ne no aba abɛtena ɔbɛtena yɛn. Will that be sufficient? Bɛba ne nkyɛn Or ne no aba abɛtena na wabɛtena yɛn nkyɛn. Brother Thomas
Thank you Yay, for ba me wana. answer. Thank But you. I was a pa. Your participation. So where you man say, only about Thomas, yada was it. So do who wash him be, yada one way, Uncle Pusha one way bushing. Go to Luanda, Angola, with Brother Mama Uncle Luanda, Angola, your neighbor that Erdi Dumagas. Na Yahuwa, a war brother Erdi. Bangka sa may Diyos kapatid Daniel at narito po ang aming pong panauhin si kapatid na Alfonso Eduardo para po magtanong sa ating Bible exposition. Okay. Okay. A minha pergunta é Ang seguinte. akin pong katanungan ay ang A sumusunod. Bíblia fala de Ang Biblia po ay nagsasalita patungkol kay Adan at kay Eva na os dois siyang únicos seres primeiramente unang criados por Deus. E pangunahing tiveram dalawang dois nilalang ng filhos, Diyos at Caim nagkaroon e po sila Abel. ng dalawang anak na si Então, Cain a at si Bíblia Abel. relata que At na sinasabi po ng Biblia na Adam wa mami no Cain Abel. Ena kira konkon sa Cain ekumuni ya Abel. 16 ng kapitulo 4 ng Henesis. Sinasabi po roon Na si Cain Genesis, sa ng Panginoon at tumakas ang woman sa Cain, sa silangan ng Eden. ay every eradianim akoy. At siya'y naglihi at ipinanganak si Enoch. Ako watififem na Cain. Ang akin pong katanungan, yan pong babae Ehuno na yeri. na pangasawa ni Cain. Saan Masa po misana siya sa kung ang umiiral pa lamang po Abano si Eva? Salamat kapatid. Obeye Cain yeri no. Ang tamang Unyano free him fa. information. Na se wo nipa na tiya se ni Adam ni Eva. Kenya na yeri free him. Kaya naman ang tawag natin Onuya ating programa ye no kwasam no. Bible exposition. Yɛde asie nipa dodoɔ no a wɔyɛ mmerɛ mu ɛno nti a yɛfrɛ dwumadi sɛ Twerɛ Kronkron ho ntoma pa yɛbɛpa Twerɛ Kronkron ho ntoma ɛnyɛ nokorɛ sɛ Adam ne Eve ɔmo wɔ ɛma mmarima mmienu pɛ ɛnyɛ nokorɛ mama yɛnkenkan brother Alfonso ang salita doon sa 5:4 ng na Nyankopɔn asɛm no basahin natin. Genesis 5 verse 4 na Adam wɔ Set no akyiri no wɔde mfirinhyia 800 na emu no ɔsan wɔ mmabarima ne mmamaa Onyankopɔn ɛhyɛ Adam sɛ bɔbɛkae a Nyankopɔn ma Adam ahyɛdeɛ sɛ mo nyinaa mɔbɛkae sɛ Adam ne Eve yɛbɔ Awurade na ɛbɔɔ wɔn Awurade bɔɔ wɔn wieɛ no mmaransɛm a wɔde kan wɔ Nyankopɔn de maa wɔn no sɛ magpalaanakin at magpakarami at supili ninyo ang lupa. Yan ang unang utos na binigay ng Diyos. Onyankopɔn ka kyerɛ wɔn sɛ mongo na monhyɛ asase so ma yɛn ne mmaransɛm a wɔde kan yɛde maa wɔn mongo na monhyɛ asase so ma Napansin kapatid o hindi mo ba naisip? pamokyɛ wɔnhyɛ ne nso anaa onua anaasɛ wɔanwene ho sɛ Adam ne Eve ɔmo bɛwɔ mmabarima mmienu pɛ na sɛ ɔmo wɔ mmabarima mmienu pa a ɛbɛyɛ dɛn na wɔn mma no adɔɔso megye di sɛ may mga anak na babae na naging anak ni Adan. na Hindi po pwedeng ang ibigay lang ng Diyos sa kanila ay dalawang anak na lalaki at titigil Adam sila sa ne Eve ɛwɔ mmabarima ne mmama Onyankopɔn ɛma wɔn mmabarima mmienu pa a ɛne sɛ nka nipa nnɔre ɔmo ntumi nnɔɔso abere Onyankopɔn ma wɔn mmama ɛnka ho ɛresɛ se na Adam edi yankenkan Genesis 5:5 na Adam ɛna wodi yɛ ansa na wɔre wuo nyinaa yɛ mfie 900 ɛde asa 930 years ɛna Adam di yɛ nti Adam ne nkwa na dodoɔ nyinaa mu no sɛdeɛ Twerɛ Kronkron no ɔsie no abere a yɛwoo Set wieɛ no wɔtena ase 800 years mfirinhyia 800 na ɔwɔ mmabarima ne mmama Genesis 5:4 nti wɔn nuabarima Alfonso yung mga anak ni Adan yɛwɔ enianimu asɛm
Hindi lang Say Adam mano. Omo nye mmarima nko a. yan ang logic. Adam mano nye mmarima nko a. Ema wombi. Dapat Yene nyansa sema wo mo. Ade nkyerɛ. Diyos, inutusan niya sila magpakarami. Paano sila magpapakarami kung wala? Ɛwɔ sɛ wɔte ase. Kaya, Onyankopɔn ahyɛ wɔn sɛ wɔn mo ay siyang mga unang na wɔnhyɛ asase so ma. Wɔbɛyɛ dɛn no wɔahyɛ asase so ma bra mani. Na sɛ Cain ne Abel ne wɔn mma a edi kan kora no a mama yɛnte aseɛ sɛ anak na ade a edi akyire no ni Eva, pero ebi ɛbɛyɛ ne mmarima kaugalian kasing Ebreo, na sɛ ne mama ang kaugalian ɛwɔ sɛ ay Hebrew fo amammerɛ mu no hindi nila isinasalaysay pa yung mga babae. Hindi nila isinasaysay pa yung mga wɔnom napakadalang. ɛnta nka ɛyɛ ɛmaa no ho nsɛm bebree Pero ɛnta nsi sɛ yɛbɛbɔ wɔ baa bi dini ɛwɔ ɛyɛ wɔnom abakɔsɛm mu mga lalaki, gaya ng lahi ng ɔwɔ wɔn abakɔsɛm nyinaa mu na mpere pii no ɛyɛ a mmarima no na ɛyɛ wɔn bɔ wɔn dini te sɛ yɛn Awurade Yesu Kristo asefoɔ anaa baabi Awurade Yesu Kristo firi yɛbɛka yɛ sɛdeɛ Mateo nwoma no sie no na anak ni David, na anak ni Abraham. Tuloy natin, kapatid na Yesu Kristo anak ni Abraham yɛkenka Matthew 1:1 si Jacob. Abraham wɔ Isaac na Isaac wɔ Jacob na Jacob wɔ Yuda Naging anak ni ne ne nuanom Tamar si Fares. At Yuda ne Tamar wɔ Perez ne Sarah na Perez wɔ Hezron na Hezron wɔ Ram si Aminadab at naging anak na Ram wɔ Aminadab na Aminadab wɔ Nason na Nason wɔ Salmon si Boaz. na Salmon ne Rahab Si Obed at wɔ Boaz na Boaz at naging ne Ruth wɔ Obed si David. na Obed wɔ Joseph na Josai wɔ ɔhene David na David ne Salomon si Roboam. David ne deɛ kan yɛfrɛ no owura yere no wɔ Solomon na Solomon wɔ Rehoboam na Rehoboam wɔ Abiya Abiya wɔ Asa na Asa wɔ Yehoshaphat na Yehoshaphat wɔ Ram na Yoram wɔ Uzziah na Uzziah wɔ Yotam na Yotam wɔ Ahaz na Ahaz Si Manasseh wɔ Ezekiel na Ezekiel wɔ Manasseh na Manasseh wɔ Amon na Amon wɔ Joseph na Yosia wɔ Yokania ne ne nuanom ɛberɛ a etu wɔn kɔtena Babel no akyiri no si Salatiel at naging anak Yekonia wɔ Salatiel na Zerubbabel wɔ Abihud na Abihud wɔ Eliakim wɔ Sadok at naging anak Azor na Azor wɔ Sadok na Sadok wɔ Hakim na Hakim wɔ Elihud na Elihud wɔ Eluzar na Eluzar wɔ Matan na Matan wɔ Jacob asawa ni Yosef Jacob wɔ Yosef a wɔyɛ Maria ɔwɔ Yesu a wɔfrɛ no Kristo no ne kunu bamotwɛw sɛ mohyɛ ne nso a hwɛ nsɛm a yɛkan yɛn nyinara mmarima maako bi nsia de ne yɛbɔɔyɛ ɛfiri sɛ ɛnyɛ na wɔntaa ɛhunu wɔ Hebrewfo amammerɛ mu no wɔ Yudafo amammerɛ mu no wɔn ntaa mmɔ ɛyɛ mmaa no dini wɔ wɔn abakɔsɛm wɔntaa mmɔ mmaa no dini wɔ wɔn abakɔsɛm mu kung sino yung mga naging asawa ni Jacob, asawa ni Isaac, Wɔnom etc. mfa Jacob Isaac no mu dini Ang kaugalian na deɛ ɛkeka ho nhyehyɛ mu ay isinasalaysay labang na ɛfiri sɛ Hebrewfoɔ amammerɛ mu no hindi nakasama yung mga mmarima no kaya asefoɔ no a wɔ mmarima no afa mu na wɔnom sa aklat ɛyɛ Genesis ɛtaa ka ho nsɛm nyɛ mmaa no na sɛ nti ni Adan, Genesis nwoma no mu no ɛyɛ nsɛm a ɛwɔ mu wɔ no binabanggit Adam ng asefoɔ no mga Adam mma no pangalan wɔn a yɛbɔɔ wɔn mo dini no hindi na binabanggit ɛyɛ mmarima na no babae. ne mma mmarima no Na babae ni Adan at ni Eva. Pero hindi naman ang ibig sabihin nun ay nanso na ano nkyerɛ sɛ mga babae dahil ɔbaa biara ani Adam mma no mu ng mga babae nyansa wɔ mu wɔ no sɛ para yung kanyang kalooban na sila'y magpakarami at kalatan na ang lupa. ɛyɛ adeɛ a Onyankopɔn ɛpɛ sɛ nnipa bɛdɔɔso Si Cain ay lumabas o umalis sa
harapan ng Panginoon Aye Cain efiri mu no efiri Awurade ani mu no sa silanganan ng Eden at nakilala ni Awo kanyang Eden turo mu no ang problema Adam mga pastor ehunu ne yere na Adam ne yere dae bokuno asofo no a onse twere konkon ne twere simple yakase na Adam hunu ne yere wan mo ntia sie nakita niya lamang ang kanyang wan mo ntia sie pagkakataon wan mama no abase ohunu ne yere ne yene bread kan ya ohunu ne yere wo Lord asase so da bi ntrasa na ginagawa asam wo trasa foforo mu ase ohunu ne yere no trasa wona ne yere dae ng pagkakataon hindi ano yakase se Adam wo kan twere konkon ne twere simbi na yɛsɛ Adam ana Cain hunu ne yere a ɔwɔtɔ ɛnkyerɛ sɛ yɛn ne bere di kan wɔ hunu no kyerɛ sɛ wɔne no dae kanyang makilala yan ɔne ɔbaa no dae nakilala basahin natin wei ne Cain ehunu ne yere n'ase kyerɛ versikulo 1 at nakilala ng lalaki si Eva na kanyang asawa at siya'y na Adam at ipinanganak hunu ne yere Hawa na Adam ne yere Hawa dae na wɔnyinsɛne no wɔwo Cain na wɔka sɛ Awurade adaroma manya na kanyang asawa at siya'y ɔbarima Adam ne yere dae na wɔnyinsɛne sa kay Eva ndi woka twere nsɛm bi na yɛsɛ Adam hunu ne yere a ɛno nkyerɛ sɛ afei na wɔbɛnim no ɛpa kyerɛ sɛ Adam ne yere dae basahin natin adeɛ di ho adanseɛ ni ɔma yɛn kenkan Genesis 4:25 na Adam ne yere dae bio na wɔwo ɔbabarima na wɔtoo ne din Set aseɛ ne nsianan mu sɛ Onyankopɔn de wɔba foforɔ asi me Hebel a Cain kum no anan mu muli ni Adam ang kanyang asawa Adam ne yere dae nakilalang muli ni Adam ang Adeti na Mose ɛka sɛ Adam kilala niyang muli ehunu ne yere bio anaasɛ ɔne ne yere dae ɛkasa Adam hunu ne yere bio a si Cain ɛno nkyerɛ sɛ afei na wɔbɛhunu no nakalimutan niya ɛkyerɛ sɛ afei na wɔbɛnim no anaa anaasɛ Adam werɛ firi ne yere Hawa anaa si Eva na kanyang asawa hindi ang ibig sabihin ng salitang nakilala na nagkaroon siya ng sex ayɛ sɛ ne werɛ firi no anaa kaya nang si Cain at si Abel ay naipanganak ɛte Cain ne Abel nakilalang muli ni Adam ang kanyang asawa Adam hunu ne yere at ano ne yere dae isang lalaki yung na wɔwo no salitang ɔbabarima kapatid na Alfonso pansinin mong mabuti yung salita na yan ang ibig na sa- sɛ yɛbɛhyɛ ne nso a ay sumiping siya sa kanyang asawa ase kay Eva sa kaso ni Adan upang magkaroon ɔhunu ɔne ne yere Eve ɛdae gayon din ang nangyari kay Cain. Umalis siya sa yɛn ne adekɔ no aso na ɛtɔɔ Cain at pagkatapos nakarating siya sa lupa ofiri Awurade anim na wɔkɔduu Nod asase so na Nod asase so no ang kanyang Cain meron na siyang asawa bago ne yere dae sa lupain ng Nod. Kung ikaw si Cain, pupunta ka ba saa berɛ na Cain ɛwɔ yere ansa na wɔba abɛkɔ ɛyɛ Nod asase no so mag-isa ka sɛ lang? anka woyɛ Cain ankwa na abɛkɔ Anong gagawin mo doon? wobɛkɔ akɔtena hɔ wo nkwa bɛkɔ akɔtena hɔ kɔ akɔyɛ deɛ bi Kasama niya ang kanyang asawa at nakarating sila yɛn ɛkyerɛ sɛ lupain ng Nod. na ɔne ne yere ɛna wɔ hɔ na wɔkɔduu Nod asase soɔ no saa berɛ no na Cain ehunu ne yere monhyɛ nsɛm no nso nuabarima Alfonso ase na Cain ne ne yere daeɛ na wɔnyinsɛnee Parehas. Yung ɛno nti ɛkyerɛ adekorɔ no a sabi, nagkaroon siya ng asɛm a sɛ woka kyerɛ nsɛm foforɔ mu wɔ sɛ wɔhunu no ɛnkyerɛ sɛ wɔahunu no sɛ wɔnim no ɔpa kyerɛ sɛ ɛne ne dae mga salita ɛna wɔnyinsɛnee asɔfoɔ binom nkyɛ saa nsɛm a ɛwɔ Twerɛ Kronkron mu no ase nti wɔn keka sɛ mga anak na lalaki lang at walang mga babae. ɛyɛ Adam mma no wɔn yɛ mmarima nko a ɛna wɔn ne mama a ɔnyɛ nokorɛ Na maintindihan. nyansɛm no nyansasɛm no obi ante aseɛ sɛ Adan kay Eva, magpakarami at Onyankopɔn ne mmara nsɛm a wɔhyɛ Adam ne Hawa no sɛ wɔanom nwo
si Adan at na si wɔn hyɛ asase so ma amre tie wa bi mu no Adam ne lalaki Eve at babae. Ang posibilidad wɔn wo mmamarima na mama adeɛ betumi asie nie isa sa Cain yere mga kapatid o Cain yere a ɔne ne da yɛ wɔ nyinsa ne yɛ ne betumi ayɛ Cain nua mmaa no mu bi pamangkin niya. anaasɛ ebia na wɔfa aseɛ no mu bi Posibilidad anaadeɛ baako nso betumi asie ne sɛ ebia na ɛyɛ Cain nua ne nua baa anaasɛ ebia ne nua bɛrima bi ba nti hɔnom na Cain benya ne yere no afiri ne abarima Cain ne abarima amfoɔ so wate ase a ne ɛda ase Nyankopɔn hyira ne abarima amfoɔ so Brother Marvin Omolan. yeah brother Marvin Amolan Ireland for Montua so mayani Brother Eli, here with us today is Sister Daniela Pantia. She's na do kaya hono ni aba Daniela here she is, Brother Eli. of the Orthodox na woni pese wo bisa woni se misa ban se misa ne se adenti na wo se yakwa asore kopoti bi na adenti so na nsore ne asomkuya hodo bebre no awo ho oni aba Daniela yada wase se wabadwumadi mu bi nya sasam se according to the Bible, because not all religions are, anya nsore nyina especially in our times, 2,000 years after yamra ye womu enkanka yamra ye womu efrinsham pimienu atwere arade Yesu Kristo kyerɛkyerɛ Kristo som mapa he taught Christianity there. But you will know obekyerɛkyerɛ Kristo som sɛ mobɛhyɛ ne nso a baabi arade Yesu Kristo kyerɛkyerɛ Kristo som no yɛwɔ asomkuo pii no ana wɔ hɔ a wɔn nso mema wɔn home so wɔn sɛ asomkuo ane nsɔre ahodoɔ nso wɔ nsɔre ahodoɔ nanso adenti ɛna wɔso yɛnya asafo kopɔtee bi korɔ onu aba Daniela mene da so no sɛ obu mfu ɛna afoforo nso a wɔn mu tie yɛn no awosanya nsɔre nyinaa ne firi wɔ Nyankopɔn yɛwɔ nsɔre bi no mu wɔ hɔ no mo a enipa na asie mama yɛnkenkan Nyankopɔn sɛ mɛwɔ Romans 10:3 na wonim Nyankopɔn tenene no na wɔhwehwɛ sɛ wɔde wɔn ara tenene si wɔn ti wɔmmerɛ wɔn ho ase ɛnhyɛ Nyankopɔn tenene ase are we going to say about this? yɛbɛkasa fa yi ho an By the Apostle Paul as early sɛ de ɔsomafoɔ Paul century AD. ɛyɛ ɛkaayɛ tete Kristofoɔ no abrɛ so Ignorant of God's righteousness, yɛwɔ ebinom wɔ hɔ nom a word of God's wɔnom nim wɔ Nyankopɔn asɛm and go wɔnom nim Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ their own righteousness, have not wɔn yɛhwɛ sɛ wɔde wɔn ara tenene si wɔn ti unto the wɔmmerɛ wɔn ho ase ɛnhyɛ Nyankopɔn tenene ase ɛno ne ade a ɛsi have established ɛbaa ne sɛn deɛ na ɛsi religion. wɔn asisi wɔn ankasa nsɔre wɔn asisi wɔn ankasa tenene wɔn de wɔn ankasa nsɔre asisi hɔ They call their na ɛtɔ da according to wɔn frɛ wɔn asafo de mpo sɛdeɛ wɔn din wɔn de wɔn din na ɛto asafo de so wɔn agya asafo ne din mapa the church a twerɛ kronkron yɛfrɛ ne sɛ Church of God 28 of the book mama yɛnkenkan asomafoɔ nnwuma ti aduonu nkyɛmu aduonu wɔtwe Acts 20:28 nti mohwɛ mo ho ne nyankuo nyinaa ɔnhom kronkron de mo sisi wɔn so ahwɛfoɔ sɛ bɔbɛ yɛn ne Nyankopɔn asafo a wɔde ɔno ara mu gya anya wɔn yie nokora asafo a wɔtwerɛ kronkron no mu no ɛyɛ Nyankopɔn asafo Church of God ɛno na Awurade Yesu Kristo de wɔn ara mu gya ɛtɔ yɛ wɔtwerɛ no wɔtwerɛ kronkron twerɛ sɛ maako du baako mu na adeɛ baako a ɛyɛ nwanwa na ɛyɛ ahodwiri na ɛyɛ nwanwa ne sɛ na sɛ asafo bi wɔ twerɛ kronkron no mu a twerɛ kronkron no kyerɛkyerɛ yɛn a ɛkyerɛkyerɛ yɛn nokora asafo baako pɛ nanso adan nti na deɛ wɔn frɛ wɔn ho sɛ Roman Catholic ada na wɔn frɛ wɔn asafo no sɛ Protestant som wɔn frɛ wɔn sɛ Baptist som wɔn frɛ wɔn sɛ Pentecost som ne deɛ keka ho ne deɛ keka ho twerɛ kronkron no mu no ɛnkyerɛkyerɛ nyinara ɛbi wɔ mu
Empo asafo ne din kurara e wo Twerɛ Kronkron. Twerɛ Kronkron de ahwemmɔ no afa Onyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ ho. Ye ekasa ye kenkan Isaiah 34 verse 16. Bonhwehwɛ Awurade enwoma no mo nkenkan. Ye no mo baako mpore enyera ebitiafo remmɔ no. Na Awurade ano na ahye. Na ne honhom na aboa no. Hwehwɛ Awurade nwoma no mu na kenkan. Wankasa kyerɛase wɔ se kan. Na mu tiafo remmɔ Awurade nwoma no. Ebi yera emu baako mponyera ebitiafo remmɔ no yehia nwoma foforo biara ne yehunu no kore no. Arose no kore no nyina. No kore no nyina Awurade Yesu Kristo. Ena a kyerɛkyerɛ yɛbra wɔ BAHASA so asomafo no kyerɛkyerɛ ɛnɛ yɛwɔ twerɛ nsɛm ɛnti deɛ ne yɛwɔ na da na asafo wɔ twerɛ Kronkron no mu no bɛbɔ so anaasɛ bɛfa ne sɛ Onyankopɔn dea yɛnkenkan Isaiah 43 verse 7 obiara wɔbɔ me din frɛ no na mebɔ no mema m'ani mu onyam na mewo no na meyɛ no no. Everyone called by the name of God is his. Obiara wɔbɔ Onyankopɔn din frɛ no no as mebɔ no ma m'ani mu onyam menwono no na meyɛ no. So the creation of God must be Onyankopɔn ade a wabɔ no ne din na wɔse yɛde frɛ saa de kodeɛ no. Aronti a Onyankopɔn bɔfoɔ yɛfrɛ de sɛ Nyankopɔn bɔfoɔ so yɛbɔ nsɛm abɔfoɔ nso wɔ hɔ. Asɛmpa no yɛfrɛ ne sɛ Nyankopɔn asɛmpa ɛfrɛ sɛ yɛwɔ asɛmpa foforo bi wɔ hɔ. Bɔma yɛnkenkan Romans 1 verse 1 Paul Yesu Kristo akoa a wɔfrɛ no sɛ amɛyɛ wɔsomafoɔ na wayi no wasi wama Onyankopɔn asɛmpa. Asɛmpa korɔgye ne yɛ Nyankopɔn de onipa biara ɔsom Nyankopɔn biara no yɛfrɛ no Nyankopɔn nipa. Yɛnkenkan 2 Timothy 3:17 na Nyankopɔn nipa yɛ pa a wasiesie no kora ama nnwuma pa nyinaa mahunu bi a wahunu ahyɛ ne nso. Adeɛ biara yɛwɔ Nyankopɔn de ano yɛbɔ wɔ Nyankopɔn de na frɛ no Nyankopɔn nipa Nyankopɔn abɔfoɔ Nyankopɔn asɛmpa impo no kora Kristo ne kora yɛfrɛ no Nyankopɔn Kristo. Yɛkenkan Luke 9:20 ɛwɔ bisa wɔn sɛ mɔde mosɛm ne hwan na Petro bua sɛ Onyankopɔn Kristo no medeɛ me ne hwan. Yesu Kristo bisa sɛ mosɛm ne hwan na Petro bua sɛ Nyankopɔn Kristo no ade nkyɛm sɛ wɔ Kristo atorofo wɔ hɔ. Wɔ Kristo atorofo bebree da so no kora Kristo no ɛyɛ Nyankopɔn Kristo. Ɔno nso yɛbɔ Nyankopɔn din wɔ ne so frɛ no na no kora asafo no ɔbɛfrɛ ne sɛ ɔbɛfrɛ no Orthodox ana ɔbɛfrɛ no Pentecostalism ana Pentecostal church. When no credit may baby, because in the Bible the true church I research Kronkron mono your friend of cross of the church of God. Yankopon and Mamfu, Yankopon Dinina was your body for one, but my yanking can be for Daniel on Daniel 9 verse 19. Our radity, our radifachi, our radia sonna ye, and can kind of one say, woman Yankopon aren't. Within what buffalo will grow never mind. Our radity, within our buffalo will grow never mind. And yet Martin Luther, and yet John Wesley, and yet etc. the Kakan. Whatever name you invent, a dean biara wam wabo with Timothy is the name. And said, yeah, I sorry, be already in a year with dinner to assume one. Say, you know what Kronkron more. I am from a sort to nearby Daniela. A answer some say, Obehunoasa for Kupoti, Binado, who I shall be. Na Sasa for no, overshare any moo say. Tabias of Kupoti, no woman, and Namanyanko Pomokanso. Kronkron ya ngoma hwento sini wo mu empo asafo ne din kra ya kyerɛkyerɛ Awurade Yesu Kristo ne pɛ sɛ asafo no
Yem fancy na jadinimu. Arontia. Asomafo no wote Awurade Yesu Kristo nkyerɛkyerɛ nyinaa no one more train Awurade nkyerɛkyerɛ nyinaa agu ho atwerɛ gu ho ɔmɔtwerɛ nkyerɛkyerɛ nyinaa agu ho nua ba Daniel amesrɛ wo kyɛde so ma yɛn yɛnkenkan 1 John verses 1 to 4 deɛ wɔ hɔ firi fitiaseɛ deɛ yɛateɛ deɛ yɛde yɛn ani ahu no deɛ yɛhwehwɛeɛ na yɛde yɛn nsa kaeɛ wɔ nkwa asɛm no ho na asɛm no daa ne ho adi wɔ honam mu na yɛhunu yi yɛdi ho adanseɛ na yɛka da nkwa a ɛne agya no wɔ hɔ na ɛyi ne ho kyerɛ yɛn no ho asɛm kyerɛ mo deɛ yɛhunu na yɛteɛ ne yɛka kyerɛ mo na mo nso ne yɛn anya ayɔnkofa na yɛn ayɔnkofa no yɛne agya ne ne ba Yesu Kristo na ewo yɛtwerɛ yɛn mo brɛ mo na yɛn anigye awie pɛyɛ yɛtwerɛ yɛn mo brɛ mo anti ɛwɔ sɛ yɛde yɛn ho to deɛ wɔtwerɛ so ɛnneɛma a yɛhunu o ɛnneɛma a yɛteɛ ɛnneɛma yɛde yɛn nkasa yɛn nsa so mu wɔ nkwa asɛm no ho daa nkwa no a ɛne agya no wɔ hɔ na no na wo ho firi fitiaseɛ deɛ yɛhunu na yɛteɛ deɛ yɛde yɛn nsa kaeɛ deɛ yɛde yɛn ani wahunuiɛ deɛ yɛn nsa asomuo wɔ nkwa asɛm no ho na asɛm no daa ne ho adi wɔ honam mu verse 3 na ɛsɛ deɛ yɛhunu na yɛteɛ na yɛka kyerɛ mo na yɛn anigye awie pɛyɛ adeɛn ɛna deɛ wɔn mo teeɛ na wɔhunu yɛ no wɔyɛ fa ho ɛnkyɛmu na ne mu da hɔ pefee John 1:4 yɛtwerɛ yɛn mo brɛ mo na yɛn anigye awie pɛyɛ nanso twerɛ nsɛm no hwɛ ntɔ mu sini deɛ wɔn mo teeɛ nyinaa wɔn mo atwerɛ na ɛfiri saa nea yɛatwerɛ no mu na wɔ sɛ yɛsua Nyankopɔn asɛm no firi 1 Corinthians 4:6 na anuanom Bontena media as meto menia Paul ho metwerɛ mo masua yɛn sɛ bara nwɛnwɛn entra deɛ wɔtwerɛ no mo bia hoahoa no ho no obi ani asie na the apostle said masua yɛn ɔsomafo Paul sɛ na mo nwɛnwɛn entra deɛ wɔtwerɛ no aronti ehia sɛ abagidie mu a deɛ yɛsia ne nko na wɔsɛ yɛgyina so ɛnneɛma a yɛntwerɛ yɛ no ɛyɛ adeɛ nkɔɔfo abɔ wɔn mu tirim onua baa Daniela ɛyɛ sɛ yɛnya hotɔsoɔ sɛ yɛn gyidie ɔsom a yɛwɔ mu wɔ no ɛyɛ gyidie a ɛgyina Twerɛ Kronkron no so ɛfiri asafo no dini so papam asafo no mu nkyerɛkyerɛ ɛwɔ sɛ ɛni kwan sɛ yɛadwendwene tra deɛ wɔtwerɛ no onua baa Daniela ase bɔntina mede yɛ asɛm mɛtɔ me ne Apollo ho mɛtwerɛ mo bɔmfa so nti na moasua yɛn na moanwendwene antra deɛ wɔtwerɛ no na mo bi ahoahoa no ho ne wɔ bi ani asie we have to be disciplined only to learn I was say try some the moon some kwa what they are trying to transfer the moon kwana was say yes yeah when you are Daniela a person I can't say what's up for woman you are some a sorry conforms with the whole teachings of the Bible a church as a mouthful no ɛkyerɛkyerɛ nyinaa na wobɛnya nkwagye mu ani da so nanso sɛ wo no wonya hwehwɛmu a wo nua baa Daniela ɛnneɛ saa asɔfo atorofoɔ ne nsɔre atorofoɔ bɛnya wo na ne da so ne sɛ wo nua baa Daniela watea no yɛ nase bɛda wase bebree dama wakɔ aba Nyankopɔn nhyira aseda nka Nyankopɔn Brother Eli yɛwɔ hɔ bi nso firi Mozambique and brother Hill Mozambique, please. Mozambique for Montoya.
Kapatid Nelly, kapatid na Daniel, kasama po natin dito sa Mozambique. Brother Eli ni Brother Daniel. Sida Kenya ko po Mozambique hayno. Di wakaya wono ni aba Rosalina minda. O pese wo bisa woni nsɛmmisa. Brother Eli mema wajo. Ba pese me bisa se. Se woni pa bi paano po siya makakapagbalik loob edi bɔne ama ne bedrum pɛmpɛnsuo bi sɛ obewu a abɛyɛ dɛn na wɔne wɔ Nyankopɔn abom. Nipa bi saa no ne bɔne a wadi gyina Nyankopɔn tumi de kyɛ no ana onua aba Rosanji abrɛ yi na wɔ Nyankopɔn yɛ maburuhunufoɔ laging may pusong magandang loob nakahanda upang magpatawad at nakahanda abrɛ yi na wɔ Nyankopɔn akoma so abrɛ yi na wɔayɛ krado sɛ wɔbɛgye yɛ no nkwa na itinuturo ng Biblia ay sɛdeɛ Twerɛ Kronkron seɛ bagin sa lahat. Kalabang Pedro, Kapitulo 3, versikulo 9, ang sabi, yɛ Nyankopɔn mapagpaliban ng Panginoon tungkol sa kanyang deɛ wɔkyerɛkyerɛ yɛn ne sɛ wɔ Nyankopɔn yɛ maburuhunufoɔ ng iba, kundi Awurade nkyɔre ne bɔhyɛ ho na hindi sɛdeɛ ebinom bu ne sɛ ɛkyɛre ɛmmom ɔma ne bɔdwo kyɛre ma mo ang lahat ɔmpɛ sɛ obiara bɛyera na mmom ɔpɛ sɛ wɔn nyinaa ba adwene sakyerɛ mo ang pagsisisi ay hindi sarado. adwene sakyerɛ Bukas sa lahat. Ayon sa salita ng Diyos na isinulat ni Apostol Pedro. emu ntoe ebuya ma obi biara sɛdeɛ ɔsomafoɔ Paul Na hindi na nsɛm no sie na ang wɔ Nyankopɔn wɔ abɔdwokyɛre ma mo hindi ang lahat a wɔmpɛ sɛ obiara bɛyera pagsisi. na mmom ɔpɛ sɛ wɔn nyinaa ba adwene sakyerɛ mo Anumang uri ng tao ka. nipa ban biara a wɔyɛ no ɛmfa wɔn ne nipa ban kɔpɔte a wɔyɛ ɛmfa wɔn ne bɔne a wɔdie Diyos ay ɛmfa wɔn ne bɔne ko a wɔayɛ siya ay mahal. Onyankopɔn ayɛ krado Siya ay laging naghihingi wɔyɛ maburuhunufoɔ upang ikaw ay abrɛ nyina wɔtwɛn ang totoo. sɛ wɔbɛsane ɛba ne Bumalik nkyɛn sa kanya. nokora wɔ mu ano sɛ Onyankopɔn ɛto nsa afrɛ yɛn 7 ng sɛ malaki. yɛbɛsane ɛba ne nkyɛn sɛdeɛ Malaka nwoma ti baako nkyɛmu nson Mula ng Malaka 1:7 ɛsɛ ɛfiri mo agyanom berɛ so na mosane firi m'ahyɛdeɛ ho na moani si wɔ ɔnsane mmra me nkyɛn magulang kayo na ng mɛsane maba mo nkyɛn tunin. Asafo Awurade na wɔsie Manumbalik kayo sa na mobisa me sɛ deɛ mu na sa inyo. yɛnsane Liwanag mula ng mga kaarawan ng inyong mga magulang. Kayo nang ɛmu da hɔ ɛsi ɛfiri mo agyanom aborɔ so na momane firi m'ahyɛdeɛ ho ng salita ng ating na moani si wɔ sa 28 ng Mateo. yɛn so ne nsɛm a yɛn Awurade Yesu Kristo kaeɛ Matthew 11:28 Nangabibigat ang lubaha. At ɔse mo a moayɛ adwuma aborɔ na moasɔ mo ne so nyina mommra me nkyɛn mama mo ahome at mag-aral momfa me kɔnnua nto mo ho so na monsua me ɛfiri sɛ medwo na mebrɛ me ho ase akoma mu ninyo na mobɛnya wɔhome ama mo akra kung ikaw ay nasa malalim na depression. Ang salita na ng sɛ Diyos ɛyɛ honhom aboto a Nyankopɔn asɛm no ito kay sa ɛto nsa afrɛ yɛn kayong lahat na nangapapagalap sɛ mo a moayɛ adwuma aborɔ nyinaa na moasɔ mo ne so nyinaa mommra me nkyɛn nabibigat ang lubha dahil sa depression anumang suliranin sa moayɛ adwuma aborɔ kayo'y aking ɛsiane papagpapalin, sabi ng mo honhom a abotoɔ anaasɛ de abrabɔ mu amanneɛ tie biara Awurade Yesu Kristo sɛ mɛma mo ahome sa akin momfa me kɔnnua nto mo ho so na monsua me ɛfiri sɛ medwo na mebrɛ me ho ase wɔ akoma mu ang na kapahingahan mobɛnya wɔhome kaluluwa. ama mo akra Ang dapat nating gawin, kapatid na Rosangela, adeɛ a ɛsɛ sɛ na mayroong ɛdeɛ na ɛwɔ sɛ yɛyɛ wo nuaba sulat sa Filipos ɛne obi biara nso a ne honhom abotoɔ yɛatwerɛ yɛn wɔ Philippians 4:6-7 honhom akɔ fam anaa kundi mɔnna adwene biribiara ɛnha mo ho na mmom ade nyinaa mu momfa mpaebɔ ne nkotosrɛ ɛne aseda ɛma mo adesrɛ ang ɛno inyong Nyankopɔn asu mu at ang kapayapaan ng Diyos na Nyankopɔn asomdwie a ɛtra nteaseɛ nyinaa soɔ no bɛhwɛ mo akoma na mo adwene so Kristo Yesu mu pag-iisip kay Kristo Jesus
ang lunas para sa depression. Sabi ng salita ng Diyos, huwag kayong mga balisa. Honhom a akɔfa mu ano aduru sɛ de Nyankopɔn asɛm no ɛsie no. Huwag kayong Monna nyere biribiara ɛha mo ho. Ɛma honhom mmoto. Monna nyere biribiara ha mo ho. Na mmom ade nyinaa mu, ade nyinaa momfa mpaebɔ, na nkotosore, ɛne aseda, ɛma mo adesere, ɛnu Nyankopɔn asom. daing na may Ɛwɔ sɛ yɛbɔ mpae. ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. Mama yɛmmɔ mpae. Na yɛmfa nkotosore, ɛma yɛadesere nu Nyankopɔn asom. Na Nyankopɔn asom dua yɛtrante ase nyinaa soɔ no bɛhwɛ mo akoma. Ɛbɛdi honhom a aboto wɔ so nkonim. Ɛbɛtumi adi amanneɛ a nnipa wɔ nyinaa so nkonim. Ɛbɛhwɛ mo akoma ne mo adwene so Kristo Yesu mu. Ɛmu da hɔ. Ang iyong Onua Barre Sanjiri. Wɔhyɛ mmisa ne sɛ, na may depression na onipa a ne honhom aboto wɔ, gusto na niyang mamatay. Mapapatawad pa ba siya? ɔpɛ sɛ wɔwuo. Dahil Onipa a wɔpɛ sɛ wɔwuo no, Nyankopɔn de bɛkyɛ no anaa? siya Onyankopɔn bɛtumi de akyɛ no, ɛfiri sɛ Onyankopɔn mmɔborɔhunufoɔ. Na sɛ wɔde ɔwerɛ nyinaa bɛhyɛ wɔ Nyankopɔn mu a, wɔbɛtumi ayi wɔdadwene, awerɛhoɔ nyinaa afiri wo so. Ɔbɛyi wɔdadwene nyinaa afiri wo so. Adeɛ biara a ɛbɛma honhom aboto wɔ no, Onyankopɔn bɛyi afiri wo so. Adeɛ baako pa a ɛwɔ sɛ wote aseɛ ne 1 Peter 5:7. Ma wɔmfa mo dadwene ne mo haw nyinaa nto ne so, ɛfiri sɛ wɔdwene mo ho. inyong ilagak sa kanya ang lahat ng inyong kabalisahan. Wɔmfa mo haw ne mo dadwene nyinaa nto ne so. Problema, kabalisahan sa buhay. Wo honhom a aboto wɔ nyinaa, Ikaw ay isang wabrabɔ mu dadwene nyinaa, niligawan ng ɛmfa to ho yɛ ɔbaa, tapos iniwan ka niya. ɛna afei Ngayon ay broken bɛrima bi asɛ ɔpɛ wie wagyaa wo, sa ɛna wakoma mu awit kapatid. nyinaa pɛkyɛ. Huwag mong Onua baa, ɛna ma yɛ nyinaa nto nwombomto di m'akyi. walang mabuti sa depression. Ɛmma ho kwan, Para na ɛmma honhom a aboto wɔ nkum wo sunsum. Wonya mfasoɔ biara mfiri so. Ɛwɔ sɛ woko ti yɛ honhom a aboto wɔ, wonim ne yɛ wobɛyɛ. Ma ɔmfa mo dadwene ne mo haw nyinaa nto wɔ Nyankopɔn so. Wade nkyerɛ fi sɛ wɔtwene mo. Wɔ Nyankopɔn dwene yɛ ho. Sɛ nipa, ewiem nnoma mpo, ewiem nnoma koraa wɔ Nyankopɔn hwɛ wɔn so. Mama yɛnkenkan Matthew 10:29-30. Wɔntɔm mpatopra mmienu nyɛ kapere. Nanso wɔn mo baako mpo nkwati mo agya nhwe fam. Ɛnomaa ay pinagbibili ng Omo boyfo. Big sabihin yung halaga ng 2 maya, napakamura. Ɛnomaa mmienu yɛtɔn wɔn de gye kapere. Sa halaga niyan sa dolyar, marahil. Na mpatopra 2 centavo ne bo nyɛ dene. sa dolyar. Yung halaga ng isang Ebi a 2 ibon. Halos kapere mmienu anaa centavo. Ɛnya he bia ɛnsombo. Ɛnsombo. hindi bagay pinagbibili ng isang belis ang Nanso Nyankopɔn ahyɛ mo no sɛ, kahit isa sa wɔntɔn mpatopra mmienu nyɛ kapere. sa lupa. Kung hindi Nanso wɔn mo baako mpo nkwati mo agya nhwe fam. ipinagmamalasakit ang Yɛn Diyos kyerɛ ang sɛ, mga ibon. Bagamat wɔ Nyankopɔn koraa adwene mpatopra no ho. wala silang masyadong Ɛwɔm halaga. sɛ nkama yɛ sɛ ɛnsombo. Ne bo nyɛ dene ɛfo. Nanso wɔ Nyankopɔn Pero higit kaysa ɛhwɛ nomaa iso. ipinagmamalasakit tayo ng Diyos. Kaya ang sabi ni Apostol Na Pedro, ɛnomaa no deɛ boro nomaa no soɔ no wɔ Nyankopɔn adwene yɛ no ho. balisahan, Adɔnkyɛ wɔ somafoɔ Petro sɛ, wɔmfa mo dadwene mo haw nyinaa nto de so, wala sa ɛfiri sɛ wɔdwene mo ho. ang ating mga Ɛtwa sɛ yɛgye saa nsɛm yi di. Nyankopɔn no kwasɛm yi, yɛn dadwene nyinaa, yɛn amanneɛ nyinaa, yɛn honhom a abotoɔ nyinaa, kita ng ɛbɛkɔ. kapangyarihan ng Diyos.
Naunawa mo, kapatid na Rosangela? Naunawaan ko po, kapatid na Nyankopɔn asɛm ne yɛbɛnam so de ako atie yɛ oni aba wate ase ano brother Eli mepɛ sɛ mebisa sɛ sinumpa sɛ wɔ nipa bi ay Onyankopɔn dome no a yung tao. É provação. Acredito que vem por causa de sermos amaldiçoados por Deus. Então eu queria saber. ɛyɛ wɔ ne Nyankopɔn bɛtumi ase aka abɔ mu anaa Kung ang isa pong tao na sinumpa ng Diyos ay mapapatawad pa ng Diyos. Kapatid, ang Diyos hindi siya basta-basta. Hindi niya wɔ nipa a yɛadome no wɔ no isang tao Onyankopɔn bɛtumi ne bɔne akyɛ no anaa ay puspos ng kahabagan. Kaya wɔho no de hia ne sɛ wobɛnya abɔkyerɛ mmɔborɔhunu ahyɛ wɔ Onyankopɔn ma may isip mo na yung Onyankopɔn fiti prɛko pɛ nnome nipa o maaari mong maisip na wɔ nipa bi tanungin mo muna ang ɔdwene ho dɛn na bɛma yɛadome wɔ nipa bi na so bisa wɔ Onyankopɔn Awurade botaeɛ bɛn nti parang isang ɛbaa ne sɛn maraming mga tao ang sinusumpa. Ano bang dahilan? Pero kung wala naman dahilan, dahil yung sumpa ng Diyos, dumarating botaeɛ bɛn nti na nnome da nipa dodoɔ no aso ɔhono sɛ ne botaeɛ biara nnome bi amma wo so Onyankopɔn nnome Nyankopɔn abufuo aba atuatefoɔ so na mmom sɛ nipa no nyɛ atuatefoɔ ebi a nimdeɛ a wɔnnie nteaseɛ bi a wɔnnie ɛna ama na yɛ bɔne bi pero hindi naman siya ebi a nipa no yɛ bɔne no nipa no wɔnim nneɛma binom wɔni nteaseɛ dahil sa kawalan ng ɛno na ɛma no yɛ bɔne saa Basahin natin ang 1:13 ng na Timoteo. Paul bɔne a wɔdi yɛ nyinaa ɛsiane nimdeɛ a na wɔnnie ne nim a wɔnim ne gyidi a wɔnni nkyira yɛnkenkan 1 Timothy 1:13 ɛwɔ mo sɛ na nka kane no meyɛ musubɔfoɔ ne ɔtaafoɔ ne oniɛdenefoɔ nanso wɔhono me mmɔborɔ ɛfiri sɛ na mennim na meyɛ no gye a manye m'ani ɛberɛ na ɔyɛ ogyidini ɛberɛ na wɔnya mɛtɛ Nyankopɔn asɛm no ɛberɛ na wɔnnim Nang siya ay hindi Nyankopɔn no kwasɛm no marami sa ɛberɛ na ɔnya mɛyɛ wɔ Kristoni no ang sabi niya ɛberɛ na una ako'y naging wɔmaa Kristosom no wɔdi bɔne bebree manguusap ɔkaa sɛ ɛwɔ m sɛ aka ne na meyɛ musubɔfoɔ ne wɔtaafoɔ nanso wɔahunu me mmɔborɔ ɛfiri sɛ na mennim na meyɛɛ no gye a manye m'ani mu iniisip mo ng isang tao ay sinumpa. sɛ Pag-aralan mo muna. ɔfiri sɛ Ito bang tao na ito ay Onyankopɔn adome wɔ bi a yɛhwehwɛ mu ansa saa wɔ nipa yi wɔyɛ otuatefoɔ anaa ɔte Nyankopɔn so atua anaa lahat ng mga salita. saa nipa yi Pero wɔnim Nyankopɔn nsɛm nyinaa anaa mga kasalanan ɛwɔ mu sɛ ni Apostol wɔayɛ bɔne akɛseɛ deɛ ng kaalaman te sɛ wɔsomafoɔ Paul alam ng katotohanan sa Isane kawalan nteaseɛ a wɔnni nti siya ng Diyos ng ɛsiane gyidi a wɔnni nti pakinig ng mga salita ng Diyos upang magsisi. Nauna, deɛ de kan wɔ Nyankopɔn bɛma n'akwanya salamat po sa ama n'atie ne nsɛm Maraming salamat po. sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛsakra n'adwene Ka ng Diyos, kapatid. wɔte ase ana ane brother Elias danka wɔ Nyankopɔn We thank God yɛsɛ for the yɛda wo ase opportunity once again. yɛda wɔ Nyankopɔn ase sɛ yɛn nsa tumi aka akwanya pɛ yi brother Eli anuanom mmarima ne anuanom mmaa abe biara a mowɔ to revealing the truth sɛ dwumadie yi botaeɛ ne sɛ yɛbɛka nokwasɛm a asɔfoɔ ne asomkua ahodoɔ asɔfoɔ nka yɛnka sɛ yɛn ne yɛdi mu na so yɛn Nyankopɔn wɔdi mu yɛnka sɛ yɛn ne yɛ nokorɛ na so yɛn Nyankopɔn deɛ ɔyɛ nokorɛ Nyankopɔn yɛnka sɛ yɛde yɛdi mu akɔtene yɛdi mu akɔtene ɛyɛ wɔ Nyankopɔn ne nsɛm a yɛnam Twerɛ Kronkron de sua ne mu nsɛm mmerɛ ne ho ntoma apɛdwumadie yi so ɛyɛ na di akyerɛ mo Nyankopɔn hyira mo yɛde sua no nyinaa bɛsi ha yi ebio ɔma yɛnkɔ to dwanim na yɛmmɔ mpa yɛda wɔ Nyankopɔn ase sɛ wama yɛ n'akwanya ase yɛntie ne nsɛm mama yɛmmɔ mpa yɛ Ama naming makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan po ng iyong Yan ay dyan. anak
Twede yampon. Ewa wodoba kronodin. Eja ebio yadawasi. Sewa maye na kwenya pafufuro. Se yemfanshia wonsim. Se wasem enu yenyonku nipa. Wahwehwe wo nokore. Wahwehwe se wabete wo pe kronkron ase. Eja esraw se shura wokore biara wanya abotre etie wonsem. Esraw hunu wana wabo won homodene se obehunu wonsem. Wana wotie wonsem. Esraw se na wo kronkron so nabuye wana komamu na wona monte wonsem ase. Otumi ahwere mu adu yakoma mu no hwa yenya tumi wo yabra pomu yetumi ade wonyamesompa atena so yenda da bra pomu anoni ade yedi jaye nyonku nipa ankanka ya fiefo na don yimu eja wote mana wodo na wa homopro na yatumi asa fata ewo henimu esrawo shira woma wanomato wansa afre enyanku nipa na wonokore asempa edu wonini awada woda basem na yejai ade biara wo yabra bomu ne hye abra yegu yabra bomu so wasetenam yejai ohomobro na wahoban bosha wonsa enkanka yabusiafo esrawo se hune pagina mobo esrawo se mawon hunu akwenya no abra yesane aba wonchen yada wasi bebre ya jenkwa Kristo Yesu dini amen. The majesty always to the Father and to the Son, His honor and power, and in the Holy Spirit dwell, glory forever and Mama yina yen sanken shura odo ayefree ne ja wosronchen adome nkwagiye ne ayaresa ayefree ne radi Yesu Kristo ne kronkron mo da yonkoye entina yakuma mo da ntitire o yen mamu sese ne da ne da gina amen. Ebio yareton saframo aba Tete Atempɔn esubo enkyerɛkyerɛ ase. Ebɛhyɛ ase Ahinime anaasɛ October 11, 2021. Adwoɔda anɔpa du baako. Yɛne da so wɔ no sɛ mabɛka yɛn ho ama yɛtie ne Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm. Menkyerɛ akɔma mo nyinaa. Sa bayang pinagpala, bansang binubuklod ng pag-ibig na dakila. Aral ni Kristo'y ibinabandila. Kristiyano ako, Kristiyano tayo, pagmamahalan natin ang patunay nito.
diri